na sesi a me no ka say de Kumasi interchange no nkrofo bi age aboso o masi kwan no wunya wotra Kumasi interchange won kakra wo ba ofanko ho na yese ana nkrofo na kosi kwan no ana ma traffic na che no for over 1 hour ni ka bia nko ka bia ma so mo ye hwan mu o so mo ye hwan mu o nkrofo no age kwan no aboso Hey, almost kwan no. It's one a free Kumasi banyina. Omnam Kumasi kwan no so nyina. Obiaka. For over 1 hour, ka emma. Aden. Oh Ghana. I say two o'clock can be war. ASR. Be a can who assembly. Set to say, say, Ghana police beat me. Na fe intime and trust na we there anording me we am call Crystal Height na makosa school hona fe yakobon komo kama it's enche yebe ko hona fe yebusa de ekoso ankasa ewo ho ye reporters ewo ho ebe stress wo twa asase ho manso a street no road no efa ho ben no I mean road no fa ho ben Wednesday morning yes, police for ehube ha amaye na fe atoaso na senior akwaba ufi kwan na so na eba ide na ekoso kasase bema sesi a wa ufi Kumasi amasaman insawoma we student we waka kwan so ni nyina ne se ya block kwan no ti ye mu bia nko bia ma aposi for crowd ho no mo ase am no ka say ya board be ba ko to ma ye de ne ko hospital ya bo bi tu emrante ne ba ko omo tutu bo ehia aposi for no oh how ese o ma block kwan na aposi for na ehwe se o me ma asum bia ba njo mo omo tutu bo police guy omo tutu bo nti aposi for no so na tear gas ne na mu ani etu ni ne mu a ba ko sisi akra de ya bo no tu e de ne ko hospital nti sisi ano say we a student e wo say workers so hwe videos ya ye show no a we say workers obi are stranded obi ahun bebi a wonfa enti ka bia ma captain ka bia nu a eko ye ma kwan ma wonko otimi se mba mfa moto no kura so ko dodge because ye hu a ebo me gina ebo na me ha man dodge anke ne ka bia wale sam de ka bia me ha no me bra entenya sam kito akwa ti e bia posifo no hwe na omuma omhun doso because omum wo no omun du 10 mpo wo so omo ye hwan mu omo se asase na e wo ho no orura no e ma me na ne de ne se oji asase na from nsem no mo kire se e ho no mo so mo ti na didi anti omo nya langas for ka ho no mo ye se adwuma no langas e ka boys na mo ye adwuma ho no to bo ko mo de eye edwa mo de adwuma bi carpenter fo dwa bi e na gugu kwan no mo gina ho to mo do so pa na road no so na ma me na asase no wo eno de wo mo kire se aban no se edu sam potem wo nankasa no se nsuo to a ho na eyiri maka ntimi nkomma no okay de bia nsuo to a nti aban na adwene se nkofo no mo ho no na ma ho no na nsuo eto a ha adwene no wo mehwe na ka omunyina ye yi o mafiri ho na aban ntima ye ho no madwuma na odura na ye ne de no so kire se dia nyama esikika ko ne tane be dia omunyina yi omunyoma no emfiri eho no ngina sase enu eni mranche ne se omutu askama no so nche nti ne sa na be dia
yɛnte aseɛ then the omo kwatena asase no so na dem mo bɛgyina kwan no so enti ja kwan no so de wo hwɛ a car bi nkɔ car bi mma na say o reporter bi so twa video bi ana kyesi a wo unim na mefa phone bi a yɛgye a yɛbɔ wasom a na yɛgye phone afi nsɛm omo yɛ den ɔbɛbɔ wasom sɛsie yɛgye nkɔfɔ bebree phone afi ɔmo sɛ obi ɔwɔ sɛsie bia bɛka ɔbɛtie a unum na wo video ni yɛkyew do a ɛna ɛwa wo phone ni yɛgye ni abo wɔn wɔn agye kwan na bɔ so no na bɛgye wo phone na police wɔn agye kwan na bɔ so no ɛna ɛbɛyɛ saa apolisifoɔ no de yɛbɔ nipa no tuo no ɔmo tu car na kɔ anim kakra because ɛbɔ na mmerante na ɛsane kɔ ɔmo so saa ɛna ɔmo so ɔmo sua cars ne emienu pɛ mo ndu 10 po tie bia afɛn sɛ na ɔmo bɛfrɛ bia bɛka ho na ɔmo aboa na ɔmo tima ma asom bia ba na enipa so de ma enya kwan akɔ ɔmo nyuma so school for so metima akɔ school yɛbɔ nyame mpa sɛ de etu aka no betimi ate apɔ bɔ nyame mpa